Kwadwo Sarfo ma sika ye betoy ibeja ho akọ sika no amani abede ya budwa mo papa no a wonyaye no wo okoro de ode kwa wo papa awi a wo kokot ya court no na japade na mo ko che anase papa ni funu na mo Yasadi inshiamu biem ewo afidikesi so entima memfa nchia sonko emfri Nyansapo ye afidikesi so emfa bre ya hwefo a dani dayina no wajebre etie yen ewo afidikesi so sene ye wura dani dayina waka no wose ye ma yasantesem ya mamre ya mane ho ehia yen esanse yasantesem hoi no se mane ehia yen a ye betimi enyemu nsempa ede aboye bra na daachi bi no sensem bisi na say yesasem na se wutie futu sem ni Nyansapo TV so a nso behu de ubeye na watima tutu anamo ede asi bebi a eye awusia ene meni agiye papa minim se wonso weni ebeje esanse ene onim difuoi amene no bedi nkomo ewo Nyansapo afidikesie so no eyobi a impempi no se asemba eya ye tweben no ye bopini no esan ni nyansa ni nimde sene na santesem ho hia no sene na mamra ho hia ni ntino ye bopini no eni bedi nkomo wa fidikesie so nti wote ne nka eya na wani je esan okwan ahodro a ofaso ne yen edi nkomo na ejebo eja no wanya ba bedru ya hwe ni mu ache esan se ekobe bosom miensa ne bosom enani ana yete ne nka ewa fidikesie yi so na afena abrewa yi puma kwam a ekwan no abia ma yen ekwan ni mu atene se enenso obeba beka yensa na yene no atwetwe nkomo ewa fidikesie so entimesro se obebo unua mane no fofo so abo fofra mane se Nyansapo TV eneye de niema pa ana eba besom esanse de yere nani ma kire no ejebo weja no wanya ba bedru yensa aka na yene no ebetwetwe nkomo mempesa mekasa ebeye tenten na wotwe ayesimu ene na wotwe twa mu no ensem bebre na ana akoso ewa abefo tenten fidikesie so a Ghana fo bebre no etwe ne sre ene abasa ya bobo ho a na enenso yenya onimdifo yidie ene na yene no betwetwe ho nkomo eti kame ho na yemame akwaba yemame amene ne ba betwetwe nkomo nyo bibia se Okofopomaa mani age sa adwene menya akwanyani ya amene no eba betwe nkomo eti kame ho na yendan nadi Okofopomaa beba cho akwaba medi usuburu na oho ye die Nyankupo tumi yedana mase impembre o mukasa akwada de ni kwase nka ebusa pegise ne ho ye eno no kra be de wu enyamfonso o kan ye no kre ebiribi wo hini bi ni monidi esa wo hini na me ho ahomete nkoto no wo chiame wo mi mo aseje so e wa ahinchi o ani mu ho meji no so kama nana yedi wadaro wo ho ye ubisa me ho ye no bibi ni mi ho abetimi aboa me enu ntina ya ne ye kasa no wow abusia ene yesu ade menim se wo so to data ye mfonso ni bibisa obi ene ni afi se ne ho tesen me metaye pint na ene mesemanya Okofopomaa di mebusa no na Adwoa me kompanyi fia ana se me ne me mpanyifo hia me nkoye mfonso ni bi Okofopomaa eye nika eye ahoho ase ejebo eja no nya ba bedru ahwefo so mote won ka che omafio na ye mami we he Okofopomaa we he ade okwabrechima mu ana ye se yekwa no se woni Nyansapo TV fo ni nkita hu bi ma na se da bi osenkafo na kana se wose bibia wo ne mre emeni bedru ubehu Okofopomaa dani den nyina wo Nyansapo TV so no ana se Nyansapo fidikesie so no taika se asante tiase na asante enwuye se so ye nyina de enima deja se no ye fa wo echa panyini na so be Nyansapo TV so a de dodo na di nimo se Okofopomaa okofo entiene ya asante nwuye asante da so tiase die na ye koso afra wo Okofopomaa no ana se echa panyini no
ana sese ne de obehwe se wahwefo ene watiefo mo dɔwo e de bɛfrɛ wo you me da wase pa so me da ase nana se mpanyimfo se wo pe bibi atia o se ye ka kyerɛ ebe wu Okofopomaa chichiku me din no edina me papa de to me me de ya poma me poma mrane ne okofo okofo poma no mrane no eni okofo wow nti okofo chichiku enti no me mrane a na me de same ho emi nipa nyine hu sene ya mete no na me de Okofopomaa chichiku na sese no bibi di Adwoa bibi sokoto Adwoa echi emfanyinse ebiribi etwam me di Okofopomaa chichiku sese ya me nananom ejapade a wotimfo adaroma odi aheme nsa ntino ye frɛ me ohene ba echa panyin a otosu piao na ohene ba echa panyin otosu no enye dina ye bobɔ no kwa enti afiri kese yi so dwumadi a bi die no me ma wo mu nse Okofopomaa chichiku no wono ani echa panyin a otosu no osante hene ba enti medwumadi ne din dada no de yensesano na chapanyin no abeto akiri emprepi na ye dwumadi no a na me nananom ono de wahene ba efiri tete yetwa adwoma no enti ne ye kura metimi to dwom oba hime chae mi kodom rosin odi ye chae mi kodom rosin odi mo sabe ma yensie no odi bi be medware di odi ni ye bondi no odi ye cha panyini oba hime chae mi kodom rosin odi ye chae mi kodom rosin e cha panyini onye ni paketoa sanitation asantememu ha akonwa ye body otusu otisu edina ye body ne se ohene ba ansane abunidin eye miensa me mamienu no baba ohene ba achempen hene ohene ba hia hene ena ohene ba echampen wow na oto nyomo no aka baako ye wesegu masu se da bi na wonum ni miru odi ka to baako ene na ya fe no ye pese ye tene nka de obie mu ama yen de ene onsa fa baako no ento so ma yen na nanom metino mu agwam na ne dwuma de ne nye krabehwe baako no so ni asampo ni enu ono ma e bresi amwe enu we ni brabeyoma oba hime cha panyina no beko de ohene tie erienu ono ma e bresi amwe enu we ni brabeyoma na nikura o papa boma no ne hode adenchemra so eho ne baabi a prison yare ho obi bodawuro eho nyina ye media ejamanfo atontotonton na wahini kwa ni beidie mesre me papa se bia na dawuro osabeka bia bo be jere pa nsa ka bi ni de esiso adenchemra so e cha afanyine no beko de ohene wa ai erienu ono ma e bresi amwe enu we ni brabeyoma nana oni ede yedase se no wa ma nananom abedwo mo egwa ye bra bi enkomo na ahwefo so ma afo papa omo so ma afo nana wehe ade na atukwan oni Nyansapo fo ade se ide na ekọ abusuase e ka kire wo se bibia woni mre nana na osiesie no ho wo baabi na afi na ho siesie no awie duro a akonya na bie di amayen se ne nso ne nananom yembra ne na ase na nsem bia ekoso e wa be fontinten fidi kesie so a
ehu behia sɛ ye di asante amame ne yamane efemu no agya no abie kwan no na ye no atwetwe nkomo na ono nso ade a wode ma ye no wode asom ye etimi ma me kasa nye tenten echa panyin otosum ye no abie kwan yi die ene na ne ba ne na Adwoa me nso ebe na wiedu sɛ me ne nana atwetwe nkomo nti ka kire wonia sɛ ene nkomo no mu bɛyɛ de ye besua ya asante sem ye besua ya asante amamre ye besua ya mamre ne ya mane dane de nyina echa panyin otosum ye no taika o sɛ asante tiase asante nwuye asante tiase ne de ene na ye bedi nkomo nana mamensan emu akwa bebie mame mu akwa bebie ya ebu na ehenie na ekosɛn sese de otimfo de akonya na mame ya makonanim abo somokehiri yana so de den sanse na abekọ akosom ebo ma wa ase otimfo transe na akosom di sese de ye de betu asi makonya so odie ma hinsi ama ma ye mama mi de bi kai na wi de aka ne se wi ase onipa ya ade a osayi na se otimfo ose tutu a otosumi piao santimewira piao wontimi nchema de a so de chewa akọ ade ya aka se mahwefo me ka kire mo ne se akasme kwa akwada mi wira ase wo kire wani so ametenase wi a mi wi a batenase abodwa ama nipa ni nyina hu se afeedie Okofopomaa chichiku wo me ne ohene be cha panyin a otosumi piao ina na enche ye ne obedi nhyiemu wo menhia pa enya asebitwa wo bodware so aye beba na we de ensem agu achi pa o enya asem keto ensem bebre na fa wachi pa enya asem ketwa na enso mpanyifo mu ka se bi mu se fina ba ana yedie sese no nam egu apaso aga na fo nyina etwe ne sene abasa sabio ye bobo hu pa ye papa wanya ne ba bi ko the late apostle Sarfo kantanka nyame fa ne krensie yi sese ne nsem ne da pa waso a Ghana fo nyina ebobo hu sese de twetwe de lumba de ya doso na ye no kra nya nkoda ye eba ye na asama lumba de no kra akɔhye ba bi kakra bai sene me kan ne fina ba ne yedidi e egu apawa no so no ane pese ye bobo hu sese ne yina ye hu se papa no misie na kwa akoye den impempra me ka se kura no ni funu ni body kura ye hu bebi a ene nam abusuya papa ni firi mu abekasa so mu hu bebi a ema ne de afa ema no so gina omo so ba ebi omo so kire mu so omo so de omo date ba tama ebe ye papa na yi ni na kwa akoye abusuya sem ene ama ye nana when we make adwuma na ye de e wa ha sei enti sese kwa ye aba betwam ni say papa no eni ho no omopo bi a obesi nanan e wo Kristo asafo eni ni nnwuma hodo a odoma nko Nyankopɔn ye na dom no nyansa ni bi ode ma no ode ba ye no obi beba begine mu ahwe na asodue aba na no se na no ma mfa fie a anka yante asemde ne ba onabo Adwoa asafo etu akasa no ono akasa ni nua aye de no asi papa na Akofena ama etuo akasa ma se wona bo bebi a woda no ye sere se bia obeyi Appiah wo ho kra na no hu ne mobo ya so den de na so ombehu ne mobo na me pese ye hwade bi wa ha sei ensem ni kwa nyina nkofo bu se adan abusua se omo hu hia wo ya santi amamani ma na eba eyie ntotoye eyie hyehyeye ye esi obi ade empo nipa no kwa ye nyansie no kwa na ye esi obi ade no sese no asante amamani ye ya gye tuma na se de be na ekosu sese ameka se ye no asem na kwa kodi court ye so munya asem ni fa free court ho ye fa mrafie abusua betena se no mu nsiesie ntawantawa abe na binim se adagye ni ho de na so nsem de wati bebre na wo social media no so e de na wo beka e de afa nsem a ekosu ye santi asem aneni no omo chia ni be bi tena ase ya na ye fere no ejabe
me kuro mu ano wote ne yempenase kope wire mu baabi no tanae wotena ho nyini ye fu abodwese kwakua na nsenko a ne kutimtimi hu baabi a be meti na kwakua na nse da fu ya so ekofa ema bi wire ema eho asem bai ema ni nim kwakua na nse nsa woso mi de be ma no ye sa no mi no kwa Akofena eno ko eno kofa ejabe se isa akonwa to okuru mami yi winya okama na kokodi akonwa no se di okwa na abedi akonwa oyi no ye ne kama ma ne ntime suraye no se ye koi ye fitia wo mu eni wo be ejabe na ye se ye jesu se emusia asema ni masma ko ekuka du furupe asem na me okay o fiti ko etia ejabe ni yi ejabe na den o si musu asema no o de saade ko dura hinsi me se ai wona ati wira mu a o ye ma basa na ye de ne to wo durum ni yesi mu beba enti ne simofo ni tuye ne koto baby edi na nsa na efiti ekwa ni mu kakra na enyi na aso aba eja be siro aso aba o na obi ani abere no na okotibi na wa pen na we na ba no na wa risa de afuna mi nyina we ni di se bese wato abese no ene bese a nanano ewi efupe eda wo afa na egu ahome nanano wo nhihye ye bebre fire setena ho ebra nanano wo bo ade Nyankopon wo bo ade no wo de yei asantefo ya mamere mai wo membia so wo na mamere ena aposibiri ni onyansabu akoye abeka ye ho ena ode nwuma aba se eye bible Nyankopon de wo pese dipa yenye na yebenya ahoto bible no ye ahoto ntiro obi aka che se wo sum Nyankopon ya oboa ahoto se de be ya beti asem bi ase na me hawo na wo so won ha me eno ne bible de bai efri se wo hwe bible mu a de Abraham ka koye de Noah ka koye de Yesu Kristo na Onyankopon do ba koro no a saa ne bible ka kire ye na obewuji ye nkwa no ono so baabi a oka faaye ni nyina kohia mu se odo ayemu ye ekore ye ema asumdue ye dwumbi wo ho se odo ni ayemye Yesu ade kesi eya de kesi a esumbo a oni pada seni do yonko se wo ampa odo ne ye na ni kakrato utwa beti de ma bisi bewi so enti odo ni ayemu yie no kware abedi a kire wunua kotwitwa wunua na nkoko ebeba ye nyina me aye nkambu mu ni enya asumdue sika Nyankopon bo no afefe de se ye mfa ho aho aye ho aferi ye nipadua no aye nam ho no ya mesika mum ato ye nipadua no ato no kre yesi wose ebu ya memfi wose nkontompo si akonya so ne no kre esensen ho ene wiase aye wei me no wo ka asem na wo sika wo na wasem wo de ye fa ne so na nyansa nyina ekura wo
enso enye ne saa wo de abusuam ebi asema wo kan kora eye no kore ose ebu ya manfi kure ya wo se asem no kora ba fie yakata so na makobie so enti yesi mi ntu atwere dwan me so me botoi me pietoi esha enti boto na ho ana pre dwan ne die baade sika bi a yetua na ahemfie jaje ni pre dwan jaje ni pre dwan mienu pre dwan miensa yewa asante ya mamra ene yewo ya man ne yeye yewo amamre ene yewo amamra so te ase enti aman no emra no wotumra no a afi ni ya chiwdidua ni ya boka ne kanu a ye bo wo no se ye dwa miensa pre dwa miensa yesi ye jinsike dwan ni yisike dwan ne pre dwan de pre sini pampe ne pen mo ono ne kan se pre dwan miensa pre dwan mienu pre dwan baako asante amamre no na wantimi amo amamre antena wumia wo ajapade kora na aya biase ayewo Appiah opanyini huonia odine ni hwero akola hu na obubi se pampan kwatwene da ho panyini huru no nsura akola so nso asante meyi aya yewo hoyi ye nhyehyeye pa edikan awo awade awo ewu eye mensa asante ye nhyehyeye ewu oduro pa no enti we bi ware a ye hye ne kawa eye ahyenso de so ye wo akoda aketo a ye tu ne din no ye hye ne kawa eye ahyenso de wo bi wu na ebusuani o ni yiro wo kwese no ade edikai eye kawa ahyenso de no ye nhyehyeye ewu odu asante nhyehyeye sese ye yama ye nhyehyeye na teato mama ye hu no social media so ye papa yi go echi sese afa de wo bi kowu a obusuani na ewu abusua edia enti wo ba wonu ukunu te ho sei ni wo munu to ha ni wo wu a ye yi ufiri ho ansana abusuafo aba ma ye be ma na busua ye be fafunu no ansana wo ba na wo wu to wo na so ya be se wo yi se wukunu ye mese wo a wontumi ma ti asante amane no na ye sua de abusuafo edensa eba wo abusua panyin anim woni ne natie no wu to wo na so omfa ho se wo wu to wo na so enso amamre kire se wonte hwe pere waso disa abusuafo densa ba abusua panyin ho de betu nanim sane abusua panyin aboa so yesu kunu da ya wansore yesu bi sukura watimi yesu ene de onipa da sane ewuye no na yera dia ta ne ni ase wona wo no dabi ya wona nto abusuam no obae o abusuam wonu eba no so a obewo wo no ene mo na ejiboso na so wade aboso ni obi na wo no ansa no obewo ne susuma ne nyode ye de bi beyew fi se wo so wawo wo ba be ware wo ba o papa wonso obewo na wonu so wuya wo ba na wuye no ono so ne ba aka achoro se funu ne ye ne dia na se be ye oda eno ni asem no afa die ne die ye wunu die aba suatra se na to
hohoa mo akwasi buroni ebi kura ni nipa wu a wose na awotwetwa mu a biisie no yenso ye de yenkyere yesa ye ni ye wo yen hyehyɛ ye wo ho enne die nkoda nketo yi a ye ba ye ya gi wiase aboso sana wo kan ye sika ni esuatrenti sika atonudie nanso nya ne sa yesi metwe obeto ahoden ye ni asantefo ma moma ye ni asante amamre so na ya sante entenase ni nyai suatra ne nentuo ekosene sra na yade ewu nana yen hwa de bi sesei de Ghana fo bebre na edwene ho eye pinche menteme ho ase a asore ye papa apostle Joseph Kantanka ni wu achi obi kura beka se mi kura mani findru ba bia meka se na me nsusu ma na nwene da se apostle bewu ama saa nsem we akoso ni wu achi wakwakoye oba panyina wani afi wonim de na ebia ya apostle tia se kwa bia be nim bibi e de afa ne ho no na woso wada adwene ho wosusu da se emre bi bedru ama saa rehusem we mekura mpodie apostle betrase am se papa wo nim die no de tia asase so ya sante memu ha sanka ya sante mani ya mpanyimfo amampanyimfo edwene apostle ho a ampanyimfo die nka wo ye wa ha ensidi akese a apostle ye no aburichime mu hokra ba bi wo ho a ogu ntumi poli afodo ye ntimi amu apapa ya me na adwuma ampagya ni uwe ni ye ho amana pagya asante nyansa ye ni gedi aporo dia seye no enamo a ye bewie kura ye pemomone se de ma die ni hwa no eye de no mo ni etu hwa na sent na we kire ni asem no enti me die ade a me pese me pagya me ho na me ka kira santeman se de mo ye no mu gu ye ni mu ase mo tu amamre twene sisi ya yetiwi enti ya aborofo anase ye ebibifo ebibiri mane ye wo abu ni esua abusia no eni wo buja eni so ye papa fe enu nti ni wo bibi se me wo fa na wa frɛ me se me wa o fase o fase abrabo a me bobo ye nyina ebira mi ni ho no na be fase ena wo me wo ho no na wo frɛ me se wo wa me fa no fa eno ni abu ni esua no wo ba ni nua be ma enu nti na obae ware a ni nua be ma no wo kodo ama wo papa na wa be ware wo ba no wo ma wo be we ye eni bi di na de ni wo fa sefo enu nti ni esi akonta jesekan akonta jesekan wo de be kwa akodo ama me ma abefa ni akonta jesekan wo mu aye ni mu se esi akonta jesekan wo wa na ire ne kwotana nkan na so ti apetra pa me kwa de ye ne wisi wo be ware no ene wo ma sekan wo de kodo wo de kwaye adwumaden ne daache ne ma bedi wa de eno no enti si ehye mra se ejade a wo fa de no entimi ntwamu da
Ewo yen yasante memu ha. Yeso be ma na yinu mienu. Be ma ibo ka no ko bo wose. E kan wanya sika na ankotua. Ye be china ko na o ka kire na yiri panyinsa. We die ma me fa me bayi ba ko nko sika ya no. No wonko ye adwuma. Wose hwe na usika me nko na me die. Wonu obusuya. Wonu oyire na wo ma. O ma o bai o yire no awodo no. Uja no ko na yire no. Okoka ya won so se hwe. Wo yire no awade akente so se no no ye yire panyin me ba na nkutua. Nti papa no wo husu be bi on fa ni terim fa. Ne wiase wo hu se mpanimfo se me yonko brebo. Eno won ne yonko no brebo no kudi nkomo. Se die aduri. Bekum me ho. No wono wadi abu. Ena ni nua ba de esua. Nti oye no ko na damfo no ko ka kire ni nua ba ase. Asema abani o, nua ba ema. Oso okukum no. Ekanti. Ni yiri no bia so wa mane ba nkosia no nti woso okukum. Kwa no be iso mirika mu. Ko ebu. Asembe na aba. Witi hudi wase aden me mana ma wo ye na yegu ho no ye de tanyini no atifa adwuma bia ni wo ntimi nya be fa ne fa no ko o apa ko ofuru o ba ne de ne ko obe ni nua be me fa akere ekusi ke ya papa ifere furu ba na ne ba no enu na atifa was me na kwesi me nua be ma e ka oh wodi ebu ni esua mo anche atifa ekoro ho kora ni ame ba no so fi o me wo me nua be ma ma anwo ama na branti kokon ka no wie oba ye na ne wo fase die me wo bia wo fase wo fase dia nti wo so frame wo wa me fa ni me wo fa edu bi ase ade abu ni asua ye de bi ehu bi da ti bi a hwe no no onua be man ka mu na mu nyina mo nya baako ni mfere mu se abusua wow nti ni wo abusua enti wo ye ne dian sebe obewuo na ne masse ye de ye ne afie papa eja pade ye ne de date mowa nyemo na mbo hye date enie ma mo ye nyina ye kwa enti na me sra santefo ma me sra santefo ma ye ma ye nyira ye kira kwai obia ewo na mamere asantefo ma de mo ye no na yokohuri wuye sa na nka na yire eyi no be na yire ketwa no abro oya santini eni masanti amamre ne na mane ya na yire panyini no wo ho no na ketwa no pese wo gi bibia wo be kurai eho anu timfo se kamo mfa wo ne ma no kora akọ ni yokohiri ye kana mamri mu a me na no wo fa no ko enu wagi firi ho me abusua ye ya ade e ma yire panyini ye na ade ene firi wa lumba de yi ba ye wi o omo na so ya de hie asantime mo say ye lumba de ba ye mo tutu na srani abesani e fa ha ni odoburo ni na koso ye sai wa na gege eye musuo kuna tete hono na nanu wo ba wo di kuna wono nko antena asese no di panso ne hwe no wona mo a edi nechi enu nti kunani ye toto abura ahye ye mane hye ade ye heda na ye heda ya mona hye
ne de prekesa aka ho ne de eme aka ho ne akyekiri ni kura adintia ye adintia omo ye saade ma no kunani okay sente no prekese eme ne atoto eburu dwane dia wo no na yae ahye ne hye ne nsem na wiri firi nti eburu a wototo kura ahye ase kire no nse onam no a wokoro no ne huhwa nti upia ne ehu ne sekunani ye so prekese jama edua ofisi kuti ala no ho age asie mu enu nti no ade a yefre de se kuna na nya ade ketewa ne saa pampa no so no sama ne te a na wo dwane nti obi ye kuna woni adaduanan a one no ho ne kuna ni fredu prem do wo si do wo foro no wo yese ojenchia ade de sika aya amanfo de kuna ni ne ye ntia ne nsem Unesi si form tabam me ba ke to aba ko se me na tab de form de wuye bia wo se nipa wo ho wo da enipa no ne nsa wa ha wa na afo ba ko da na da zinzi kuna ye yimusuo papa ye da de wo bi ye kuna na ho tem nana ye beba eho no na mepese ye wo ye papa apostle ne nsem ne ho na no se ne na meka no kwasia de tuo tutu akoso we ni na ye papa no ayi echi sense ye nyansie no ye nyanya date mpo because enkwada ne gina omofa enkwada ne ko omu ntem atemienu a efa gina omo de apostle ne fie na busua wo firi mu gina omo de kunafo kwa de ye nyante omo ho popoye bia ye mpe ho pomasibre nwie ye se ne ba de Akofena a wono na esi ni papa na nan wo bra ye nyina ye nim se ye nyansie papa ne ye mpe ne kwara ye nya papa no ye wo hene enna kam kana bebusa wi sa apostle mate o ya santini na no wo di ade o ye wo hene se mi kwapese me busa we no na ye hwe ewo ni kuro mu me de na hene de ma ante ho asa unda se wo ye wo hene na enipa na wawuo no yensie no eye de na isi na nemu amamre ohun se ahemfie aja na wadawro mu ya na bibi wo ho se mebu odi wotimfo ahemfie se ne hu nipa firi mu a wakora na wie no eno achi de no mu bisi na nemu ne de wo besi na nemu no na obeyi odi besi na nemu no ono na ebedi na de ono na ebedi ade ne nipa na wawuo na so wayi wo hinu so waye sofo so waye temamu no yenye ne ho hwe no akofra na okofa no akofra no wo saya na yesi papa ne ti ase no o se so ni ho a ne ba Akofena yi ana ne ba ni dire ne Akofena Akofena yi wontena na konwam na wonhwe bibia ema no na wo se tie nkrofo so nsem e wa akira o mo se papa no ehunu se akwada no sisi ase bebi a wonam no wo chia na o san sesa no se on down kra ma Akofena no ensi na na bi eno na akwakwa ye twema mentwe ase ko tunsensem na apie ma na no kwasie denka na no manfafia aka ye ti arehusemu yi entina na mpese mebusa se akokot court so ahye abusuan se omomra fie because obo ya santefo ye ntoto ya santesem ase ya mamani ya mani hu hia yie pa akwakwa ye esi obi ade mempene etu akasa akwese mu da abusuan ene momra fie na abusuan tena se na omon ka asem na bebi a no kweda no ye fanto na eno nso na adwa safo enso se no ne nnuanu mu bi nso aye wana omo so do mu date ne nam asa omo to abusuan no asaram omo mfa abusuan no ho omo ye de omo pe wo bra papa no sufre abusuan nim ntina mpese bebusa se apostle efre abusuan mu
ne papa abusuam fini mame abusuam ansa na wode ne ho bɛbɔ ne yere ene ne emma mpoma piem amom so baba abusua foforo na me nso ebia me so me wo me mame abusua me papa abusua me firi mu me so me de mo akodom me kunu yawo ya be abusua foforo no a se me mfa buo me de me ho gina ho de ama ne ma no me mfa buo ma abusua papa firi mu no se si asem ya bia si emfa mbara fie mekai na kwan mu ana ebetena se aka ma yen ama sumdi aba. Oh, say we Supaya free. Oh, what you say? Always Sikaya Branty. We hear him with you. Well, we hear any awaji dinipa. There be Sadi Sikaya Branty. Into the pebint is our boss, apostle, we are young to hurry. Never see any men. Yamma Rollins, we obi ni sika enti wo kura ne mane abusua ye printem se ebesi ntem ya ye no ama obi enya kona kodi ni pa wo nyina sika na eye sika eye sika na yen asantefo sika hia ye dodo sa sika hia ye dodo ena abusua bi emu aye sakasaka bia ye sika na no kunsu iba po faase ba ko ba se bi hunu de meni abusua no nkotena se ne yen sika to no kre obi ayire ne ho de so de abusua ni kuta wo so ya akwala mpanimfo na awuo nka ho ki e frefre ko bi anka ye modi enam senti obi ayire ne ho de sikanti wo twa abusua no enam gold yo ye nsase so se we ahini enti oni atutuo na wo yi asem papa wo ye so a wo ye wo de dua kase esi afikire se diai wo yiri wo fie enti medie asantefo ma ye mesika ntena ne baabi na ya mammere eni ye nipadua no yensu ye nyina baabi de nya ade a efata amammere eni amane de me ka cha asantefo ma no kwadwo safo ma sika ye betoy ibeja ho akọ sika no amani abede abudwa mo papa no a wonyae no wo kro de wode kọ we dabi wo kro no de wode kọ we si owura bitu kwa ni kuro na wo course wo okoduru ho no kuro ni yeso fitin ya ne yaso aho wode hene ne ahehye ne edu kuti abetia wonya adwuma bia adodo de bia sika bibia we ne de abre na abranti ni wo piesa wo fa ne park ne so a abre wa pusu bia woni na wa chenisika wonya chenisika wi a na wabonu mu anse yo nana pojefo de bia sa na abre wa yika ne dako no sena ne pojefo ne bisasi adano de nana pojefo ene sei eno sikuri ubeduru ya na yesi yo ne ene wudi adodo de ene no ebiribi be ba na yenyo hemfoforo hede na wono ensuo kesiye ye da ne edu ko bise afina ye kire wo ya mamre udware utu ensuo no wa ne ensuo no fa nti sade be ya ubenya kwan na wo hu na dware na bire ni dura otimi etwitwa ajo ranti simate o se me kire wo fitikwa bi o faso no akonsuo no akodware sa ma branti bi abe kire wo dware ebre be ba se
ye be so awo hi be pa akoto watwe nsu na akọ na brantis pate ukushie edware saa no kwa no afa sika ni bi no de kosi kuntia okosi nhie neja we saa eda eduru so no a nana enani ye be kiro ya mamre ne so ano ne di ko ti abe ti amprensa ne di ko nsuri mu na ye ko ja ne hwi mu se ne tu ena udosko kwa chiri wo mu ni se nsuye na fa no esa se be sa ha ne ta no so emi pie nti pie ye ena afi ni gold mu a odi akosie ni ade okope chira kwai oduru ho no obi su gina ho ena o se se di oba no sa na ko bibi eni ha bitinya fa firi ha edi akọ ati se ye ni ada same ye wowa ebe jejo so a obi ko suku obi ko de en obi fa ha be sene ha eda ye be so a wada ka egu ye do be ha no misi bibi enka sanity udi pedua na wo de ba ye eno ana ade wo de be ko enkwadai sabio omode ompanyifo anim twitwiri fom momma ho kwan kran ma omode hye no momme no ezekura busafo ni hu bebi a apostle na emumpu afa se nkura na sie no se nkura na koton se nkura na hwitwa egu apaso awe abusua ni hu ansem we nso aba ye de akokọ to mo se mommra fie mbeken ena na mebusa se nti abusua na beje o ma tumpa nya o ma besi nkonya se de enenya na nanom adaroma me ni watena se ye di nkomai adwo ma tuma ka asem na siesie masundua ma ya aba am ya pepapa no krabre ana se ya na ye behu no se wo mo pepre ya ni se court na ye koka court so so hwe mu a wo se abusua ni kan bom yes enti se wonia ebe ba se manu se abusua no na se mo mpene me ye nkantu enkam bom na ye nye ye na etubi the court order contempt ni acho enti se de baby e duro no ade e wo se nipa nyina wo se nipa no wo wu na nipa dua no kura ye gold ha ye nkam ni ye nye ye ni ye ni wi a ade e wo ho a mo pe no mo be pa e friend be de neja bien e be dani eja bedani eja dudu obi a benya bia ubeja ho akọ onu amu apostle na wo pay ni sika so wa ye wo hen so wa ye sofo so wa ye onimdifo ebire ni so ye okọ wa nya bag bi ensi ho se we de na de na na be ya ofa we fa de hia me bitu ebi ni ho edo na wo se ni pa nyire hu se ewi asi ye betoi ye besan eja ho akọ ya ne lumba dum eye me de pa wo se enko yo so se na ne nyame nto na tamfo nem na wo hunu ne nkoso ni po ta no kenyankopon to ne nem na wo hunu de wo no lumba no de nyame di no bisi so ene sisi a wonam wi so wono kura so wonso kura so wonso ni funu kura rabire yemu mate bibi sa edie ne nipa ye wo yi mususam emususam o wo nyina so gina santefo so ejina santefo so abrofo ye wo abuna no ni ade a ya gigidini what be we there be oh asantefo ye mobo ye nsesa enti wo yi a wo busami minimu nipa ma adwene na embom ka me de nka menim se wo bomra meka mom
na ye no ni yenya papa no kwan e ma no nko ansa kwa na obi besi na nan kra na ya pe na ma pesi na mu a ma pesi na mu esi mo asori fo yi aya amu hu asori no e ya akonya anansa ye boso na na dia wala wait ma boye na me kra bom kusa ye ni ya sante me mu ha ye hu asori bebrebe ye ba wi ase ebie ni hono mu a eso we mu wa ade bi e bo asode no ho bai na nu ne ye di yesi o awurade mo a Christopher ma me ani ma bu ase ye ma fere kra ma fere bi me obi bu hankam de se kata mani na me no di nkomo na bia me bai adu wo se asode nye no kore ma me nkan kire we wo se wo de e wani ni se ye no kore se busum bi wo ho se ekuyapem akonodi ni obi akotu akonodi busum ni bi me ma kotu bi me ba akonodi mra no a e wo ho no eni me di so obi obeba me ho bi a me di so na usu kotu akonodi na so de kwatana mankran so a emra kro na ena wososo wo be kan wo ho na hofo na ye di wachi no ye di so asori for say yes me Yesu Kristo yes ni woman ko ne ma Yesu ba ko na yeso no woman ko ne ma ma pelisi ko ne na mra edi ko ne mra asodi ewo wiase nyina bo Yesu ba ko yidi enso bia ne mra wote ase ade ni nyina nsoma sem koro ade eni nyina nsoma de koro se Yesu Kristo ene yeso no na ne mra wo sisei tinu an ye nyire di so etina na sese no bepese yedi yenkomo ne sia ne sa ene yesua die yie Adwoa me fa nyama bebre fi adesua me ne wu esua ni mu sese akoto se omomra busua yi hoi mente me ho ase akoso ma busua ya papa yi fi mkra ba bonten enem santwerefo bedi hu nkomo yi sese de be na ese nkwada na je sese di ma busua se de adu ne abusua sem o koto kra hu se asante ama me ho ne mutu na se enti de be na ese nkwada no ye sese nkwada no so pinche abom ntem de be na ese omo ye ase nkwada ese omo bobo mo ho di ko hie abusua na ede asudue ebeba na papa ye wanya ne ba bi kwei ono so obenya ho me ede ama ne kra ade ye wo se nkwala na ye ne se wo mu no nkwala na ye mu ate ne ye nka mu ne mfa nkoye papa abusuafo ho abusua panyini wo ho na wo mu mfa che opa nkoma ne se ahase no wo mu eyirai afiri ya befi okay nti abusua panyini wonye na enhyehyɛ ya opeso wo ye na odi sie papa no wo mu nyina ne nka mu kane akola wo papa wia ne ye net bi ne ye dikosia abo ne ye di abuti nya sante ma mefe ne mano no wo nuama ne ya nwuni de duache ne ye de ahye wi ne mano papa no na aye sa ntutu ye nyina ma ne ma papa no nso afira akobo ne ni nuama no afira akobo ne ye di kujan abu na wo mu ahye no a anu so de baade no yi ayitim di sina hwini ni bunu wa do be so no ya ye ne se cheni e ahye wo mu se bi obi abeda nso ye hu ama ni wa ne wo fa asefo ma ene be ye me ma so efra ye ntoma ne etwa kotoburu ja ntoma aye ni ma bi ye no na ema no so abo ntoma ehu
ya ye yi na wie no kora ye hohoro ye ho ade ye chia ni ye hohoro ye ni nko nta yi a ye boda wura esibunyare iya na mudai ebusue ni nyina to udai ni ekun ni edi ehira ya no tefefe ene ma wonu nyina mato atwen hwede mo ne na wo papa awi a wo kokot ya court ni na japade na mo koche anase papa ni funu na mo we dey court ni ye di wo si papa nanan because say omo constitution no papa ni di kan ka say no san sesa no ananti ase ma e dey fa court abran ke bi mo metima ba nanan no na ase mo be sua asante amamre ne ya mane na nka atwatia no ye ne ba ni di na de ene so me ye hu mo me ye hu wo nua be ma panyini wo ho a wo ni bi di na de ibi ni ho a ne wo fa ase ni bi ade ne ye ha ye ho eni emeyi ebeja ho akọ enu nti ne ye ha ye ho nana yedisi enenso ahefo se omani age se omate wonka be bosumi miense kwa ne nanso de na yente Okofopomaa enei ye frɛ no echa panyina otosumienu nana wa ye feye papa so wa ha na hwe na wese na nyini ye but we say yes nana no mehira no nana de be na wo ka e de a kire wahwefo ene wasan yuti e wo fidikesi no de be na wo ka de a kire mo na ye ma ye musuo se na be ya aberewa so betima ko pepe bi de ho ato yo de me ka kire mahwefo ni se de da mahwefo ase ebra me ya ase ba afidikesi yesu ahwefo a ye hwe mi nyina ye mpo me ade bia me ye bia ye wo mu fe so wo ba wa wo akoda akofuro wo sukura na ye ne fe nti me da mahwefo ase pa se ye iso a me papa edi mi si ni ba na mahwefo da so hwehwe me kira pa omo hwehwe papa se asem dindiri bia to wo mu a me ana ne ye de twa omo de twen wo ya twen ache ache na ene apostle bi amna bi eniema bi am ti se ade bi wo ho na wo gya ato ho no wa ankofa anye ho ade bi ntemu a ebi kura na mo wo ko ho ne yakowe ominti na ne nsoma force se apostle de em obeka bi meba ne ma beka ne si ebedi ba no ni aka se opanyini entene fie ema asifia emfo nti waba me de waka no ye beji ato se ye brudi ana ye bibifo ana ye asantefo asante tiase asante nko bebia Appiah nana abusia asante tiase asante nko bebia asante enwuda sikagya tiase nana nanom eka ye hu die Nyansapo TV enenso ye nana ya de nyina echa panyina otosumienu Nyansapo TV so de edin adodo na di nimu no ebre bia etwamu no na eye Okofopomaa cheche ku anase je cheche ku ene ye ne no asan edi hyiemu oni ye di nkomo apostle asem iba ye na ye ho preyen se da ben anana na hima betwiniti da ben ye ba ye benya no na afei na abrewa yi puma kwam se mdi kan ye no ye nya na ono so de yen afamu ya sante semu ya mamre ene ya mane ho ose mofra mususu mpre na papa apostle wo no oda abusuam ofra busuam na baaye ansakwa na bi obehu maame ama mo so aba ye abusuam fofra ma wo po waba atiasefo asase so nti debe nti ana mu pri kukukukui mo san komachi na mo nkosuam mamre ne mamane na mo ne busuam nyina anya baako mo fa chopa nkomo mo na mo nkan kye wo mo se na mo nim na ene ya mo Nyansapo TV echa panyin otoso mienu akasa die mafomu aba mafomu afutuo enti mo se ba oba de sefo mo sanye mo
na one mo ntena na hyehyɛ ye se fata sɛ ese yedi gu akwan mu na ye peye papa yi krabe no yetima ye na asumdue aba na mpo ye wie a ajapade che bi wo ho de obesi na nan ebeba eno nso ma hwɛ aye na bibia nso aye asumdue meso se ne edi kan ho sa e kan wa fidikesi so a boadoma ne so na wonso be kan Nyansapo dwumakuo ne ho se ne be ya dane de nyina no sensem se bi ba na foforo ye na ye nyansani onimdifo ne tenase ne twetwe ho nkoma a wonso watimi anyemu asem na dachi bi no nso odi abo wo bra osomfo asona ka akire adwakuo mu ne bidi na betua ye fa nkomo ni nsi ye besi ye hia bye bye Adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo Abon ntakra na mane yekese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din wo ba ma akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu